Adia wo church ne pass here ne say. Ha? Ah, na ya wo je ni me bi ko amente wase o. Akwasi. Who di agro ate? Who di agro? Me sim na me de me ho me si nyinsen enwo ho ma me sika no ko yintu. Hey, hwe wo jijimi o. Adia wo ye no wo jijimi o. Obebo me yana so bebe. Me na me ye be ma na me de me ho. Isi ade ni menyi. Adai. Me su na nyinse na o me ho. E na me fe, na me ntimi ni na me ntimi nda. Na me se me ntimi ma nyinse ne wo mo timi kwa ko ye bu. Me bon man ka se ma me sha ina so ma me sha. Ja se na ka. Me bon man ka se ma me sha ina so ma me sha. Ha? Ade wo de ne ha o. Me ye be ma na me wudi nyinse ne kura be me no. Ha me na wudi bre me na ha me. Una be hwe no. Me wo a me na me hwe no. Wo nya ready. Me nya ready se me wo. Hey. Me wu ni patuntum bia o ma blabo. Me nya ready me wu patuntum. Wo wu ni patuntum wo wo abrabo. Eti wo nya ready na abode. Wo nya ready na. Mami sika na me nkoyi ade. Chade wo kan ha me ka bibia se wo nim. Na wo nim. Na wo di aduro kasa ade wi ahon. Akwasi wo di agro. Akwasi wo di agro na pa asem bi ka kire me se nyin se me ma ne ntra me wo. Me ma ne ntra me ho ne ntra me ho china. Eh adai. Yes mo ada jam di akwasi. Eh yo. Bra. Fine. Patrol. Me trim asem bi from asum. Am pesa me chema drink kakra. Esa asum se de. Patrol me ti sister isu okoyi ni sen. What you said the idea. Sister isu okoyi ni sen yegu. Ba kura kitu awu ni nyinsen. Oh, Patrol kam pesa me chema drink from ho kakra. At least. Sister. Patrol. Wanyema. Anya hwe. Wuti hwei, wo ma me nyinsen wo, e na wo yirugu a. Enka sa America wonti a. Hey. Yenyina sa ka ma me yegu ya. Ka yenti ase. Ukrampo wanya be ma isu obaje. Na wo hawo ne sense. Me hawo ne sense me nya ready se me wo. Wunya ready. Me nya ready. Hey, ade akora ne nwe. Wo chunko ko mene nana. Tinya nsa se akora ne ka. Enka wo ne be kwa akoda. Sister, for more dear na wo. Na nyinse yugo de Nyankopon wachiwade kese pa. De Nyankopon chiri no e na me container meye. De Nyankopon chiri no e na me meye. Wo ha ne sei, wo fre busiam. Na afi adan. Sisira me nkasa. Won sisi no. Mane, gina ho. Tu me for me pe. Yesi dua na ba e na me ehu dua kro. Ohu de wo ye. Wo gina ho sukono ma we kanyame asem kirewo. Wasinya mi asem no apo na wunyansa pa container wudi di na wai wai me nya ready se me kra akura kitwa we tu ofutu emu odu sei hwede akura na jeje bia wo me na me ntura akura me tu nsam wo ho me ntura akura me no funtimu maame me nya se adwuma no atiegu waburu na me dise waburu akura yi waburu akosi ka me Nene na free. Nene na free. Mami sika me ko yin sani tu. Mami sika me ko yin sani tu. Okay. Hwe suko no ma we nyansa sama okwa oka. Hey, wo fifi no abehu sama. Akosi. Ja de wo ye no. Akosi, e ma me bu nfu o. Asama akona na ka kire onu tie ne famu aba. Wo tie asama me ka kire onu. Nyansa sam wo panyina wo gina ho. Na hwe akora we age. Na hwe wesa wo turo ma. Ana wo pete wo masa. Na adwene wo che. Enso me memfa. Jade wo ye no. Memfa. Me come. Hey, wo kwa he. Kenenka we wu kura nkeye. Mami skam ko yin sani tunwo. Me see wo ma na so ho mami. Ade a wo ye no. Me say wo don saka me. Na ma police fo chi. No fa men san so nka wo da. Ana mami skam ko yin. Because me nim ba bia akola ni ti ne nanda. Hwe no opre no. Opre. Okora na pre. Opre. Ade. Me wu akura family. Una akra ne da we mark we yi atu. Dabi na one me wu a esa bibia na. Enchime sem no be. Esa bibi. Enchime. Ane wo enchew. Enchime. Mame, wo be na man. Me de me nsa se. Be se wo bu me akwasi. Wa hwe ya me de me nsa se ho. Ya magye wo no ho. Hwe suko no ma we nyansa se ma o ka kire wo. Kola ketua we. Wonti akwa ketua we nyansa se. Wo fra wan. Odo jeje wa no. Hwan na wo fra no. Obe yi ana wunyi. O pa yenko police station yenko kirekire. Yanko police station yenko kirekire. Akosi wo ya no mempe. Minti na. Akura we de no be ya mame. Mesi me nyi nne. De no be ya mame. Unu akura ne daache. Ne daache. Akura no unu ne daache. Na bu daache ase. Mesi me nyi ne enyi kina. Si asema akura ne ka kire wo no. Ah, na wo de ne hawo. Adai. Se me sanwa no se me sanwa. Wo same. Biko base wo be ko.
ade e ho nyo na me hu nya tramol ana yen kwai you know kasa sa tramol sam na fa bi ma me life mu da me wu regi what did you make a regiba tisi na yen kwa hospital na me dem me afre doctor na no akra say abuku cry na say me kwana me ko yi akra me free ho what dey me ho akosi ba ede what babu ba ede akosi ati wo ye lo be mabu bounce come mama this pasa bia wo di kire me pa mama wo pa me no wa fa furu wo so kwa akoyi nyinsa na gu ana me se me nyi wuwo anu sa wo bo me dede sa no awura na won fere ade wo koda ho age na ni me se bibia piem aba ha ana na nka akojiji na di ana che se bibia be piem ana so onkoyi mu se okokoyi nyinsa egu me bu pie ho de mi nhwemu bo wo hwe ho ana watoto wani are mesi me yi abante etu ma me panyi ni tufu no ntie akwasi ma me panyi ni e ka sam cho no ntie on na pen na du ni mle so wo mama ade da se why oh mama ade ma ni nyojo me why hey na mlanti amaba mama ni hunem ni ne ebi kura sika pade e bi yenya kohwe mpa ya hohore si ho a obi pe bade atwoso a wonya wo wakwanya bi kwa koyi agu wo yire kete waso ni mu se ne wawie obiribi na me wo hu momobo na me bani abrante yi pa ho ka de me ye wo no ka wo ni di na wada